obɛtumi akuta frank a na osia nya ne boafoɔ sɛneɛ constitutionne kyerɛ no nti nnora dr mamood bawomi a de napu akɔ akɔkyerɛ mpanimfoɔ mooda mpp paaty nano sɛei na mepɛ sɛ mene no rane tumi nomofa stia ne mamea momfa stea ne ma me nonyane medi so ha.

baadị meesu mịnịn m dada sị tete n'Amegin dị n'isasi ban, na-ewu Ghana yọrọ Kọnstituushon a na-asị na Ahịmfo ịdị so. Mgbe niile sịa, ọ hene kranchi na mpanyin, ọ a bụ echi ya, na ọ m asọ akọmo a ọkọ abaa, na-asị bibi ya etisa. Baị n'ede a na-adọ ahụm asọ, ọ na-akọsoro a ama sị wọ pie baa biya, ọ pịasị bia ịhye n'ase. Ọ nso ọkụ ndia a ịṅụ ugbu a sị ṅụọ yabụ nwura họ. wɔhɛnɛ ni kakyina nsɛn wɔn zɔn yi ɛ ɔ ɔnukɔ na yɛ wɔhɛnɛ yɛ tumi ediviti nanadu ɔwɔsɛn ka nanadu ma sɛ adiɛ ne ka wɔn o gu so enti sɛ si yɛ yi sɛ bawo miaka sɛ ɔno wɔyɛ mate a edu baabi a me ya ate na ase boko a nanadu yɛ nipa a nasɛm ɛdin bɔn tia sɛm ase ayi sɛniɛ gana ɛɛ ɔmafɔ kazɛ nti etiafɔ ntia sɛm ase ɛyɛ nɔkor To be frank with you it in the air, eh ye nyina ya hwe nim se me na baumiabe yi no me de na me prefer dwonkuma bi o dwonkuma na na owo oh, ni pato na no mo pen asem se be ya o no betumi ababe ye rainy meat ania poison oh atoda politicians when query politicians use bi se die

wọn nkasaw fie bi a na koraa si ɔ gyaadi because obi bɛ tumi agbapɛgyɛ sikadosopɔ bi a ma afa kwan bi so ama ɛ atwa wɔn kwaso so ɔmu sɛzeɛ yɛ yi na po na yɛ ran nimet for ba wummiɛ ɔmu na yɛ ba abɛfɛɛsi ɛnɛ ti si fɔ bɛba abɛto ɛɛ dis man former john dramani mu ama wɔhɔ ɔno so ne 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 vice ɛɛ akansie no saana yɛ bɛ kɔ obiasu nim sɛ gana election e gyina npp ni ndc so third party bia ni anɔ third party bia ni anɔ sɛ o ti mi ba e bɛ di to mi this is a platform ko bi ne bi tuma e si kɛ ɛn na nyesa oun timi nidi fiti npp ɛn mediyifiti ndc ɛn fanka ghana youth n'o sɛ party na nkasa two parties na mɔ ayɛ nanso o yɛ dɛn dodoɔ naa a bɛ kɔso ato a ba.